gospel to your doorstep. Thank you, Jesus. Thank you, my God. One more time, everybody say, The church, bringing the gospel to your doorstep. Yeah, man, so, yeah, man, so everybody say, yeah, man, yeah, say, yeah, man, so. Yeah, na na sibyo mo, yeah, na na say, yeah, na. 7.1 FM is rocking. We are blazing. Bringing the gospel to your doorstep. The works thy hands have made. Inshira enka erade enanope yema wakwaba eba anope nso a odomfo ye bue yen akayen na ode ankwa amayen. Eye Kristo nkuto. It's all about Christ. It's all about Jesus Christ. Nyamishira we enanope nso. Oh Lord my God of Sephana, when I know some wonders, consider Arasimo, the works thy hands have made. We bless you, Jesus. We see the stars. Yeah. 97.1 Okuma Radio Morning Devotion Anidaso Bere and then anope usuriti efisabria koka 550. Eye hunkrunko jumedi ede Anidaso Bere na watwe nyina onyame ne wonkasa enanope nso. Adonfi enkaiwo enanope nso ohwe ne honhom foforo engu woso no waye nam ayehyew amewurade watenase amewurade na erade adom adoso amawo ewo Yesu di manope meti aprana emubo owura utsumi a atadi wi asimha osema minya edin ba ko pe enabrudin nyina so edin ba ko pe ukosoro ba fam edin ba ko pe nsuase asase ase miya nyina edin ba ko pe en wodi ama se yemmo na nipa enyankwa edin Jesus Christ. Metsi ya prana emubo ye davena mama bandos ke ponatisa ke fola manisoma kateno wambo se edin bi anu akachi anope bo se edin ni bi anope bodin Jesus Christ bodin no na emue na enkai wo bodin no na nje wo fin yarewa mu bodin no na mfa Anidaso ma bodin no bebre ni fm na nso ubodin ya din edi akwanya foforo ema edin Jesus enye wo enanope ba bia wo bia no fifo nyina onyame asumje nkam ba bia mo bia. How great thou art, eternal. Oh, somebody listen. Everywhere he went, he was doing good. That's our Jesus. He's the mighty healer. And he healed the lepers. When the cripples,
They started running. They started running everywhere he went. My God was doing good everywhere he is. He does wonders and miracles. He's the mighty healer. And he healed the lepers open. When the people saw him, they started walking. Everywhere he went. My God, my God. Psalm 46, Psalm 46. Isaiah 9 verse 6. Wabefreno Sao Wawa Oya Data. Can you project it? Isaiah 9 verse 6. Oh, In your Adionang Essia, Psalm 46, Psalm 46, Psalm 46. Ma yenko chokunkum na yenko hwehwe Awurade akikwan. Yenko chokunkum ni yenko pe inkranhye ene anidaso. Se wanidaso efi nipa enche na obeboto na fi chokunkum dia ewo hoda. Oh, come on, church. We pray. We pray. Thy name, oh Lord. We praise thy name, oh Lord. We praise thy name, oh Lord. We Psalm 46. God is our shelter and a strength, always ready to help in times of trouble. Psalm 46, and the King Psalm 46, God with us. God is with us. God is with us. That is the theme. That is the heading. God is with us. Are you sure that God is with you? Are you so sure? Can you boldly say, Nyame kame ho?
nyame ka me ho se Awurade ka ho dia anope Awurade ma wedida so oka wo ho enti wuri nsuro bibia na wotwe a wawura mu oka wo ho joda yoridi wanim oka wo ho brada oka wo ho ukuda oka wo ho yawoda aka wo ho fida obeka wo ho memene da obeka wo ho kwasida Awurade beka wo ho asem okan Matthew chapter 28 18 to 20 o se na menemu wo ho kosi wiase awie se nyame onya ne ma ewo haw mu onya ne ma wa manimu otumi adi nyina ye anope onhira bebre na enyum 46 aduanan asia no Psalm 46 eno na anope ye de nanto o se God is with us, God is with us, God is with us, God with us. Je Erade ho nhira, je Erade ho adom, je Erade ho tumi, je Erade ho adom na fa nanto ewe Yesu bi mu. Ye be kan Psalm 46, Psalm number 46. Psalm 46. Osi Onyankopon ye yen gwankobia ne ahoden ahohia mubuafo pa a wenya no enti se asase eni dane butu na mepo tutu kogu bunu mu mpo a na emu nsu wuro na ehuru na asoche ma mepo woso mpo a yeri nsuro esu bi ne momu ma Onyankopon kuro enije osoro ni tenabia kronkron no Onyankopon te infinifini enwoso Onyankopon buano anopahema verse 6 amanaman yehu ahinie woso Oma ne soa asase nane verse 7 asafo Awurade ne yen wo ho Jacob Nyankopon ne yen abankese 8 Mumra mehwe Awurade nyuma osaiko a wama no aba asase so osaiko a wama na aba asase so verse 9 Oma akudi jai kosi asase ano obubu teduemu na otwitwa piemu esinesini ode ojashe ntiasianam munye kom na munhunu se mene Onyankopon woma meso amanamamu woma meso asase so amen God with us. Edim baako bi memisa mo onia Franklin na mo ne George Asonfori. Edim baako bi asene se nyame ne wo edim ba. Edim baako na chire na se chire ni se nyame ne wo. Emmanuel nyame ne yen ewo ho sure na hina na deciding ye de mano no hina na deciding Emmanuel ye de mano edema yewura Yesu obi a futa say yo no to you eti enano pe ye ke say Emmanuel, God with us. Yes, Lord. Psalm 46. So Yesu Christo answer no bofo no catch Mary said needing the Emmanuel as in say nyame ne ho no. Na Psalm 46 I say God is with us. Yeah. God is with us. Yeah. And the God who is with us now is in us. Is now in us by the Holy Spirit, by the Pentecost. God is with us. God is with us. God is with us, and now God is in us. So to come 1 John 4:4. O say, little children, you have overcome him because greater is he that is in you. Yeah. In you than he that is in the world. Yes, we nyam ko ponti mu, ore iti mu, ere odun fu kan ho, obedi wanim, obeka ho. If it is in you, when you open your mouth to speak, it's not your voice, but it is his voice. If it's in you, whatever you see, he order
you or chere wo niama wu hu eye hu di na so isa no tu mu no so nentin en ye wu hu emo wu hu usade na so o kasema no tu mu no no ka nti emu ye duru emu ye den na u baba mu na ni pese ana yi as abranti kiti enotumi e kan se uni nyame ni epunimpu uni nyame monhia se uni nyame bonhia na uni nyame dimpunimpu a nyama kasi bia ode befa wo so no esanse ewurade hwehwe emma ohwehwe vessels ohwehwe droben no ode won ahye ne ho anunyam ena do pay ewurade mfa won yesa ne droben no ewo Yesu din enti onyame kan ye ho odofo wafi na watwi yase ne ye ka che say God is with you onyame kan ho onyankopon okan ho na obedu anim kan akan ho also for Franklin onyame kan ho ye rewure mo hwe nsema ojontufo yi kan Psalm 46 also onyankopon oye chem oye ahoden why ye bebia why ye krado say obebua ne ma ewo ahohiam verse 1 is so touching. He said that God is our shelter and strength, always ready to help in times of trouble. Essie. Are you in troubled times? Are you in difficult times? Are you in challenging times? Is Ghana in troubled times? Is a community in a troubled times? Is a family in troubled times? Is anyone in a troubled time? Are you in your troubled times? Are you in your troubled times? It's a simple statement. Yes or no? If it is yes, then God is a helper in times of trouble. God is our shelter. God is our strength, always ready to help you in time of trouble. Memma or haune and menem. Sorry waka. Na kunyami oche usi. Sorry waka. Kusuchi se nyankopon yi. Sorry waka. Fan pejao ekose nyami enim. Sorry waka na koka cheni se urade me hawni mama nini ma titi ni mejojo ni o uyo ojefo kese ewa ahohia mubuafo anope ye kanfo na mawo ena no pay wo Yesu dim. Psalm 46 oye ahohia mubuafo so hu hia wa konomo a sikasem hu ahia konomo a apomuden hu hia konomo a asudwe abon konomo a nyama bi nkoyiye wo fie konomo a nyama bi nkoyiye wo adwuma mu otan pa sori wo so adwuma mu konomo a otan asori wo abusua wo mu fie a wo mu konomo a oye ahohia mu buafo afiri no break failure e ahohia bere ahohia be say break failure bibia tumisi na mum oya ahohia mu buafo to betumi achoke car no obetumi achoke car no say radio omo awe na say wiki say nyame mu awe omo aye Psalm 46 oya ahohia mu buafo Psalm 46 yegusuara Psalm 46 yes ozofo yo papa ena no penso yada twedi ampon ase na yada yetie fo nyina nso ase sebre ni dom biara wonno de won bere emayen nyina ye bobo asemi ho ene Psalm 46 amayate asemi asese owura bi ene yen wo ho nyame bi ene yen wo ho na nyame pesa meka ne se ne edikan ye so wehu sa nyame yi ana o se otiyemu first na on yen wo ho se si ade otiyemu enti so owura yi tiyemu ana mere bi sa se so owura yi etiwu mu ampa ena no pei ana obi bebi sa se na hin na mehu owura yi eni kan na nanke wo se wuchinga ko hwehwe sofo pombi ansa na wa kyerɛkyerɛ kwan nanso enemre nyame adaworo ma niama nyina ebenyen niama nyina etiye mu dedawo oni adofo niame kan se so rayi intiwu mu ahwehwe orayi chikwan enano pe hwehwe orayi echire kwan se orayi intiwu mu a se wa ma orayi bre wa ma ne bre wo wu mu a enano pe ma ne bre ewo wu mu se mufra ne ntem wa ma owure yi ambetena wa ma nkyerɛkyerɛ pebi ama mufra yi enhu owure yi a start kyerɛkyerɛ won efiso se Emmanuel
owura ne ne yɛ de ɛwɔ hɔ na mmom ne bere de ɔteɛ mu na metɔkɔ so aka sɛ sampa na sɛ owura yi te wo mu a ɛdɛn ɛne w'ahohiahia wo kan verse 1 no sɛ onyankopɔn yɛ yɛn dwanekɔbea ne ahohia mu boafo enti dɛn na ɛbɛhia wo dɛn ne wo haw amane bɛn na wokɔ mu adwuma nsɛm no ɛyɛ den sɛ dɛn mpo a sɛ wode w'adwene etim so sɛ yiw ampa mewɔ dwanekɔbea bi mewɔ obi a mede me haw m'asɛm ɛdan na odi ma me a onuadɔfo owura yi bɛdi ama wo owura yi bɛdi ama wo ɔsɛ ɔyɛ yɛn dwanekɔbea ɛna nɔpɛ yi menim ɔhaw a wonam mu menim amane a wonam mu menim adwendwenko bi ebia na school fees bi akyere wo so ɛne nti wode wo kɔ akɔda ne de biaa wode adwendwen na ɛda wode adwendwen na ɛsɔre sampa wobɛhu sɛ ampa owura bi te wo mu wobɛhu sɛ owura bi yɛ wo dwanekɔbea na anka wobɛdwane etua na anka wobɛhu nsɛnkyerɛnne bi anka nsɛnkyerɛnne bi bɛdɛɛdi wɔ w'abrabɔ mu wɔn na sɛ asɛm to yɛn a yɛdwane kɔto no wɔn ɛna nɔpɛ mi bisa asɛm to wa wɔn na wodwane kɔto no asɛm to wa wɔn na woka w'asɛm ɛkyerɛ no sɛ wofa baabi na ɛnyɛ owura yi a sɛ wofa baabi foforo na sɛ ɛnyɛ owura yi so a onuadɔfo watiti ɛna nɔpɛ yi ne Amerika nyinaa ne sɛ yɛwɔ ɔbaako pɛ yɛwɔ owura baako pɛ a wobɛtumi de wo haw w'amane adan no ampa nso ɔmfeli wo da na mmom sɛ wokɔ kyinkyin fa baabi a ɛmboa wo ɛna nɔpɛ Bible na ma yɛate ase sɛ owura ne yɛ yɛn dwanekɔbea enti na mebisa sɛ asɛm to wa amane to wa ɔhaw bi ba wo so a wɔn ɛna wodwane kɔto no ɛna nɔpɛ yi wɔn ɛna wodwane kɔto no ɛna nɔpɛ yi so ampa wama owura ne kwan sɛ ɔnte na wo mu anaa ne edi kan ɛwɔ sɛ wo ma ne kwan na ɔbɛtena wo mu ansa na wobɛtumi ayɛ wo dwanekɔbea enti ne edi kan ma owura yi kwan na ɔnte na wo mu owura yi a ɔde wo hyɛ afinase from 1st January abɛpem ɛnɛ wokɔ yarebɔ wanwu wokɔ bebree mu nso da so te ase ma sɛ owura yi kwan ɛna nɔpɛ na ɔnte na wo mu ne edi kan ne ɛtɔ so ebien amane ɔhaw ne kyerɛ so sɛ dɛn a tuweni fahwɛ no amen we share Psalm 46 it has a lot osi ewurade ɛyɛ yɛn nkyɛm ɔyɛ yɛn ahoɔden wayɛ krado sɛ ɔbɛboa yɛ wɔ yɛn ahohia mu osi ɛnu nti yɛn suro simple asase wɔ so a simple asase wɔ so a so we will not be afraid even if the earth is shaking and the mountains fall into the ocean depth sɛ enkuku tutu kogu ɛpubɔ mu mpa yɛn suro ɛnna nɔpɛ yi Awurade ma wa kokuduru Awurade ma wa anidaso Awurade ma wa kokuduru Awurade ma wa anidaso Awurade ɔma wa anidaso ɛyɛ Anidaso Bere 97.1 ɔkoma radio Anidaso Bere nti Awurade ma wa anidaso osi sempo ɛpo asorɔkye ɛyɛ dede na enkoko wɔ so dendending pa yɛn suro. You see, or it can be atwene adwa ko bibi so say all you need is that God be with you. What's nyɛ nyina wa asase so ne sɛ nyame ka wo ho. Sɛ nyame ka ho a wa asase wo so sɛ den a ummo ho. Sɛ nkoko tutu sɛ den a ummo ho. Sɛ nyame ka wo ho a ɛmfa ho ne ɛbɛkɔ so. Nyame ka wo ho a wa setena wo bra ɛda ɔno Awurade nsɛm. Ɛwɔ ɔno Awurade ɛkyerɛ ɔno Awurade ɛna ɔka se kɔ na wokɔ osi bra na waba saa nyame ka wo ho a ɔkyerɛkyerɛ wo kwan osi there is a river that brings joy to the city of God, to the sacred house of the Most High. God is in that city and it will never be destroyed. At earthly dawn he will come to his aid. Nations are terrified, kingdoms are shaken,
God thunders, and the earth dissolved. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our refuge. Come and see what the Lord has done. See what amazing things he has done on earth. He stops wars all over the world. He stops wars all over the world. He breaks bows and destroys spears and sets shells on fire. Oh yes, stop fighting, he says, and know that I am God, supreme among the nations, supreme over the world. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our refuge. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Uri intercession ama amanga akon esisua as Psalm 46. Psalm 46. A weapon, a scripture that brings real confrontation against the enemy of war. It's a nanope in Shranke Radi. Nania Bible Kenyana ni se Erade wanyafa. It is anyama ye kenyina betumi ayeho. Se Erade wo wafa. Ofia se God is our shelter and our strength. Onyame eye yen chem na oye yen ahoɔden. Erade ye yen chem oye yen ahoɔden. Oye yen katabo oye yen ahoɔden. Oye yen gwankobia oye yen ahoɔden. Oye yen dimafo oye yen ahoɔden. Oye yen nkunimdi wura oye yen ahoɔden. Oye yen nkunimdi franka oye yen ahoɔden. Erade ye wa ahoɔden anɔpɛ. Erade ye wa ahoɔden na wɔtwe. Erade ye wa ahoɔden busumi na. Erade onye wa ahoɔden afi na. Erade ye wa ahoɔden. Erade ye wa ahoɔden. This sense erade ye wa ahoɔden titie ni ye se wudi nsuro se asase wo so se den pa wudi nsuro se enkoku etutu kogu pubom pa wudi nsuro wo hu no si na se eso epo asroche eyedede na mepo wo so gidi mepo wo so gidi mpa wudi nsuro odofo e na no pay Osa nyame a oka ne ma hu onka wo ho. Amen. Esese wo ye niam bi wo nyame oka ne ma hu na so onka wo ho trasa. Den necessary wo ye ne Awurade aka wo. Den necessary wo ye. Sanka otumi kan obi a ho sa de anka obeka obi a ho. Na so ya ye se wan frɛ no. Eya ye se wan su an frɛ no. Eya ye se wan tie man frɛ no. Eya ye se wo ne na ni kita ho a untumi hu ni nsa yiye. Untumi hu ne nsa. Untumi hu ne basa ewo wakudi ewudi mu omka wo na no pay na no pay ni ayedi jaw se ton safre no na ma Awurade hu hia wo ma Awurade hu hia wo men kan kire wo hu se nyame bi ni ho men kan kire wo se nyame bi ni ho on pay nipa asem na owo ho anka de ne so hwe nipa na nipa ye bone owo ho ade ntina de bi ebebe bi onim no nsi wa no ansa na eba aha saa dwendwen no eye mofra adwene hu mofra adwene a emma wo nkoten wa Awurade mu adwene a emma wo challenge nyame status quo adwene emma wo uje nyame ho achinje eye bonsam adwene no no Awurade akese ono asumdwe nyakopon no ono a wafrɛ mu aba ne da nyunyam wo Yesu Kristo mu ono na so mamu hu amane kakra ansa obesiesi mu pɛ obema mase atim obema mu nyina so na hina no ka che osi nyakopon ni ho ɔhaw benti na sɛ yɛ po Awurade ɔhaw benti na sɛ yɛ po Awurade memu bi nada ɔhaw a wo na mu nti obi aka che osi nyame ni ho onyame oni ho na so Awurade fa yɛ house na ɔde hyɛ ne ho anyunyam ɔfa yɛ house de hyɛ ne ho anyunyam Offer your house to this and I also win the no soon. Mema another example. Now Branton another fiasco. Then depending enough is a radiapono. Basune radicano, also not their fiasco. What you say, or their fiasco is never radicano. No radicano, also not their fiasco. The story is not said, na a radi ejano. No radicano, also no way fiasco. And I no pay. Ain't fan out that. And tell you, say radin count. Anidaso Bere, Okuma 97.1. You know, Eric Kasa wo Yesu Kristo dimu. Se odun free oye Emmanuel.
Psalm 46, God is with us. Yes. Onyame okanyeho. Yes. Ekukuhwe ase nyina mu Awurade okan ho. Amen. Upija utara na wa nyina Awurade okan ho. Amen. Ubesua wo lessons na enche na nunyam be pie wo so. Amen. Ade nyina be wie yiye. Amen. Ade nyina be si yiye. Amen. Ade nyina be ko yiye. Amen. Adum nyina be to so. Amen. Adum nyina Nyankopɔn no be ma na nunyam aye kese ama wo. Oh, na we be feel how Jobu si na obeka ni se nsu asen na wo kwa na be yesa wi akete ne sum betan wo adeche na we fi ubenya botoyem se onyame ma wabotoyem Awurade ma wo bonto ne yam Awurade ma wo na dom Awurade ma ni hwa ye kese ma wo Awurade ma ade nyina ni mu ya wo na ensi wi ye na no pay ensi wi ya no pay ensi wi ya no pay Amen. ensi wi ya no pay Amen. ensi wi ya no pay God is with us. God is with us. We yare dampem. God is with you. Amen. God is with you. Amen. Na ujidim peja wa se radimu. Ena no pay wadwina yo bebre ayo kesrene. Wontinya mebiase wo wobrem. Wontinya mebiase wo hu hawa wa sitine yere kwa fi. Won hyede hu ni yiye. Da ye ba ye bob the voice say God will bless you. God will bless you but wo hu ye. Ama wa chinyeje na ye kese. Oh, God is with you. Amen. God is with you in your state of confusion. Onyame nim say why you confused. Onyame nim say what obaha. Onim say why basa. Onim say what pa ba woni mu. Na so kan ho. Okan ho pa. Okan ho oye real okan ho. Obetwitwaje o. Obeko ama o. Obebua o. Ena no pay o mesra o. Amen. O mesra. Amen. Ye fi na watch na say. On kan ye ho. Ye fi na watch ya say. Oni anim. Yefi na watch yase onkoma yen okan ye ho. God is with us. God is with us. God is with you. God is with you. Onkan wo ma ho when you feel wo fie be mu ni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Verse 7 no. Psalm 46 verse 7 no say the Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our refuge. The God of Jacob is our refuge. Who is the God of Jacob? The God of Jacob is the God of multiplication. That is the hidden identity of the God of Jacob. The God of Jacob covenanted with Jacob and said that I will make you a multitude. I will change your name to Israel or Dodon. From today, I have made your name. He's the God of multiplication. So if you look at the life of Jacob, Jacob had multiplication effect. Multiplication effect. Nasi faye. Onyame ma wasin fe. Amen. The God of Jacob is the God of multiplication. The covenant God of multiplication. Psalm 46. Psalm 46. God is with us. God is with us. God is with us. Now also nations are terrified. Kingdoms are shaking. God tenders and the earth dissolves. God tenders. God tenders and the earth dissolves. Nations are terrified. Kingdoms are shaking. Kingdom Bernardo who are Koboy. Kingdom Bernardo who are to see. Nation Bernardina your pride. Let your boast be in the Lord. Yes, Lord. Boast in the Lord. Boast in the Lord. Boast in the Lord. Ma when in care rade ho. Na me radimu. Eniso enye wotefa. Ma when in so rade. Ma when in care rade ho. Ma when in ye rade ho. Na onye rade ni nkum nkita ho anopay. Eradi Nshira Bebre, 97.1 morning devotion Anidaso Bere and Anope Yeguso Ayedni Were Kasei. On Kronkron Emma Wonte Psalm 46 Nasi Ye. Now go to media Nantawa Nshira. Now go to Miata say Eradi kan ho a okan ho ampa. Okan ho a obeka ho ampa. Obetwa wo nwasi obeba wo ban no obekura wo akwani ne me na no pay. Odumfo Nshira. Odumfo Nshira. Odumfo Ye okese. Ewo Jesus Christo demo. Ewo Jesus Christo demo.
Ewo Yesu Kristo dim. Erade kan ho. Akabalabas. Erade kan ho. Amen. Erade on kan ho. Amen. Odun fi kan ho. Amen. Erade kan ho. Amen. Erade on kan ho. Amen. On kan ho. Amen. On kan ho. Amen. On kan ho. Amen. Ewo Yesu. Amen. Ewo Yesu. Amen. On kan ho. Amen. On kan ho no pe. Amen. On kan ho no pe. Amen. Ewo Yesu dim. Ewo Yesu dim. Ewo Yesu dim. Ewo Yesu dim. Amen. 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 We bless you, Lord. 97.1 Okumai Radio. 0551677755. All that is within me, bless his holy name. 0270191971. 0205818748. Why am we kata ya bonisu? Why am we Okumai Radio 97.1. Entifawa semina shadisa. Pay who beside the be where Radi anim. Radi and Yawadum. The doors. Emwakaba Okumai 97.1. Anidaso. Anidaso Ewo Yesu Kristo mu. Let the Radinasi. So I might attend with a now to Kufu. Many members say that Nasi. Uncle some boy and Hobby. I've been in a Nasi. I'm okay. Nyamisha be braced a queer latte. Nyamisha Eradi Yeda was say Emma Wafna and Nebusian and Emma. So I do Wadum Bayo Cassi, Winshabe Cassi, when you might Cassi, a way yesterday. Amen. Nyamisha pass over for Kumai, Estaquia, Nyamisha, Yamakwaba Kumai 97.1. Anidaso Yesu Kristo mu. I don't follow that much. At the Biara Dania Motre. A dinner young my day. A dinner, my age, the poison, and I'm where you said. My faggy and Huntonus. Then you I was in your boy and sending. I no pay a wedding come when I'm on for the Amen. Yabeka Equia, Mamma Chiao, Mamma Julie Chiao Pa, in Chiefy, Latte, Echo Manfin, in Chiefy Manfuko Latte, Yamisha Bere, Yamakwaba Kumai 97.1. Anidaso Yesu Kristo mu, Mr. Timo. Mr. Buff, Yamakwaba, Yankasa Kumai 97.1. Papa, Radia you be free on my bravo. At the time, we have been can I get but Radia told me that now what can we do? No, you know, how can Radia? No, yes, but we need to prepare. What? Why empty body was someone, none of it. The brain and focus the eye, Nyamisha Bebre, Penny Buafu, Nyami Yokese, now unto Nanimunchel. The Lord is a helper. The ding the Asafaradi. Emmanuel, he is without. Jesus Christ is with you. Ding no, the Benanto of every the whole line. So you're my cover of Kumai 97.1.
na sema odida ashimi nkrampa na mi sa meki bishi amami nti na ko shira mo pa onko shiya mo kase na na shi yin so yan yin na den kamo. Amen. Amen. Mama Asa, that's wonderful. Nyamisha bebre eno asabia. Nyamisha ye bompai. Erade ye bompai. Wadom waden ni edin kranhye ede anidaso aba ma asetenemu. Uma akoso ahyiren. Uma akoso ahyiren. Uma akoso ahyiren. Erade nhire bebre nam kwanso. Ema wafune erade ni nyina entone kremu. Ento won afre nyina kremu. Na won fan ni adanse se we erade din eyedin kese. Na wo ye obuafo ahohia mu buafo. Wo ye ahohia mu buafo. Erade ma ahohia mu wa ye obu emwa ama won momatumi aye nhira ewe Yesu din mu. Amen. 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 Bef kasa echiri na mi jam bebre. Enshranken radidin enano pay na yede radiasi bebre say edin no ukura edin nimu. We be fi bibia mema we feeding no. Yes. Say edin no ahohia mu buafo ubodin na ubodin na ensankyere ne bidi wachi. Amen. Yemo akwa 97.1 Okuman Radio. Anidaso Yesu Kristo mo. Udin na Amen. Edin ya muntumi ntwe ho mfire ho. So so nyame na bode ne nyame na bo wa uti Nyankopon asemase a. Edin ya obotentin. Edin no ana dia mo ato no so a. Ade nye di boy ye. Ukoti din na bi ne ho obetuma ya watasi Yesu a. Nya hoto. No ba sai din ya mo da me no pay. Da fa ikudadada na fa ka ho bio ade be adwuma Nyankopon akoso ahira. Amen. Ye fem ko rampo na je fem ko pon abupotiam. Wow, nyabisa bebe nyabika ho ye nu Barima kwamna Paul nyamisha bebe apopotiam nyamisha bebe Akropong nyamisha no nye o kese na omedin nkoso krao enkoso krao ne wasefo enkoso krao ne yetiefo nyina ewo Yesu Kristo dimu afieri kwa wie ya emfe Anidaso kase emremu ewo Yesu Kristo dimu. Amen. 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 Edin Bernardo Nwatoso. Psalm 46, God is with us. Din Emmanuel. Onyankopon ne wo ho. Obedi nkunima maye. Amen. Enkoko mepo asase wo so se dempa osi erade de embesie. Of every line so wo ho nyamisha bebre. Nyamisha we to papa. Nyamisha bebre. Parce que bi sistema mi ka se fi ama. Nyamisha bebre sistema. Tete radia si bebre wonya waya mai. Me odise kokuru ti ewe ya brabo. E pare no a twumhene bi. O sheye nsu wa ko ni senyi. Ye ni je mu ye ya we na me kwa so ni ba ya we bi treni a ni ko sa ka de be tini. Ze na dia ti na me kan se de radia ti. Mo she me ne me man ni me ku su. Afi a week Santa Crack, I had a coffee that my bamboo need to sway. But I have been found more kind. Yamitiasi. Sister Ma, Nyamisha ye bompai, Eradi ye bompai, Wadon, Udin di Ayarsaba, Udin a chin near a safe in the Pedriemo. Udin a ye Yamena for Frano pay, Eradi de Wafana Shawunsa. Ade de ne shawunsa o se we Erade we kokromoti ayensan ho mopo Erade ma wadom ne wayaresa ento wafana so and an pastor ma ye bompai wo Yesu Kristo din mu se ayaresa ensan wo so nyame ayaresa ensan mra wo so Erade ayaresa nkora Erade a wamma boni anto na dwoda suimu na ode adekye achewe oma wona nyina mu asomdwe oma na wo wanim nyina ye han oma na dom ntowo so woni wukunu ne wabusua so ewo Yesu Kristo din mu osomdwe Nyankopon nsiesie wo pe
no man na hoɔden yɛ wo kyɛfa ɛnsi wo yie ne nsi wo yie ne sɛ nsi wo yie biem wayɛ adansedi ama nipa nyinaa ɛwɔ Yesu din mu amen na misha so wafra Okuman 97.1 Eradin Shabebre Anopeyi na Yegusara Eshe Enuanum so a woni yen edin sawoso ewo Facebook strong media social media tiefu nyina nyamisha muna we cherish every one of you obibia anopeyi odu werdo ato Anidaso Bere Okuman 97.1 yekesi nyamisha bebre nyamisha strong amedo ewo South Korea o say good morning and good afternoon. Honestly, when we say afternoon, yeah, morning. Yeah, it is stronger. Meadow say good afternoon, respectively. Ebusianfo and lovely people in Christ. And Sylvia Betifi also good morning, Holy Spirit. Good morning, Lord. Praise God. And stronger. Meadow say, Reverend Nathaniel, may God continue to strengthen and bless you beyond measure. So for you to continue executing good work chosen. We say me nkwa me ne atiefo ya ha me ne abusuafo ya Franklin wo ka ho bi na George Asofo wo ka ho bi o si yenyi na Radin Shan no nkoso man ya hoden e be koso de aye na duma kase amen pa amen and ono say Emmanuel nyame ni yen wo ho onka who South Korea no mensi wiye ewo Yesu de mu sa no say it is all joyous to be blessed with another beautiful day like this. Lord, I'm grateful for your absolute protection all this while. Definitely. God is our refuge and strength and ever-present help in trouble. Psalm 46 verse 1. Ever-present help in trouble. Ever-present help in trouble. Last caller. Hello. Yo, Anidaso where Jesus Christ mo. Yo, where Mr. Timoni. Mr. Timo, Minsha. It's a Jesus Christ Dino. My friend, the name of Wafo. If you say Dino to me, near one thing and would Dino. This pudding na Bra one chiro, Bra way yarmun, as so yar. But you better say, I will say. Yeba bodina yepodina ba ya brabo ani Kristo abrabono ese ese onye sakasaka Kristo o ye training for Kristo it say training for bonidia oti wonso jesu se be nanto wono kwaremo edin so adi agi yankwa edamasi Yakupon shira ene nano pa mo futu so. Bye-bye. That's a very powerful punch. I will say, ding ne de ubebo ne mum ujina biate den jina ye na wetu mi abodin me din na ye den aye adwuma ma nyamisha bebe mi setimo nyame okese na wafutu nso ataso pam ye bekoso e de ananto na tiefo nso aye nshira nyamisha bebre anope nyamisha na yegusu kan stronger medo Sunday by stronger medo Sunday by say do not be afraid. We shouldn't be afraid. Also, do not be afraid no matter how tricky the situation may be. For the Lord is power. The Lord of power and protection is always with us. I don't know, Jeremiah 29:11. The minima drenkwa medwen ho awurade asemuni asumdwe adwene enye bone de se mema wa wie pa ene anidaso. And also, indeed there is absolute happiness in the Lord. I will continue to rejoice in him. Amen. Mama Georgina Yamson Agri, a very beautiful woman with a family in US. Nyamisha munyina Mama Gina. Nyamisha no ye okese no money favor and ye kese na emo adomoso. When Mr. Ebenezer Agri and the Ebusanfo nyina, Eunice and Ebusanfo nyina, Radin Kasa. The Lord will be your preserver and your protector. Eradinshiramo. And Erasmus Amankwa Apostle will say good morning and God bless you all for yet another week. Amen. Amen. Also for Nyamisha Bibri. Mama Gina say, I called upon his name and he answered my prayer. Thanks be to God. Praise God. Praise God. Mama Gina, God bless you. God bless you. God continue to
enlarge your borders and save you from all predicament, all reproach. Radin County. Other for Hania Dubesi, a Hania Dubesi, one say Yembre no, Esi Dada, Yamisha Mubibre, Yamisha Bibre, Yamisha Bibre, Nano Pay, Minia Berma, Franklin Amo, and Unia Berma, George Asofori, and no Pewabeka Yahona. Kunkun Jumedi or the Suha Maye. Okuma 97.1 for Wu Radio no Koso to her. Nama Wadum Dosum. Minia Berima Isaac at Timo, Sofo Isaac at Timo was a good morning, Papa or Sofo. Sofo Isaac, Yaminshra won so, Onshramu, Papa. And I know Pema Mudwani in Nayakesa Sumjana Kupon Kosun Kuramo, no manadum Yakese Mamo. Yet the Murisi ha, Nanyamidum, Adom Dumia, or Chenebesia. Mompire mobile mine say Juma the Munina, Simpire mobile mine da, and non Kahubia, Anka, Ebia, Nayi Niha, Eradin Kosun Shiramo, non Kamama Opare Ayabin, Rosemary Opare Ayabin, Mama Opare Ayabin. Was in we radios on the bay tray, me one year documa in Kuto, and Yokuma in Kuto, won't found Sanka, Eradisha Munina, and the Akropong Man, Eradisha Munina, Ukuapem, Eradisha Munina, Tutu, Bosomase, the Wu, Wukugwa, Edukrum, Amanokrum, Abotechi, Mampong, Asantema, Obosomase. I should have said, Ekokan, Jankoma Kitase, Pediase, Sinsaya, Kokan, Akrani, baby, Atema, Yamisha Muna, Kokan, Kofu plane, Equabruti, Honina, Eradisha Munina. Eradin Kamuhon, Yami Admochina, Yabesian Shiawa, no num pepe, Yamfasida Mera de Ishanka Radidin. Michael Asante, Yamishao, and Patmos Egmefuna, Yabesian Casabil, Ziggy B, and now Oshiti, my free my yay. Name and Kanu Nonka, Okuma, my Funya now home. Namin come home, the best year, Nami Adma, Ochina. Bye bye.